Ojibia TV. Ubeje wo ho.
Na na
Rabbi was
Mawaba, Omedi and free Apostle Somo, How, Amande, Godam Daniel, and bring the door, Yababa, so Nabe Prote, and bring the door, Yababa, so Nabe Prote. Yada wasyo, ye wayo, asabere maso mafwe. Yada wasyo, ye wayo, asabere maso mafwe. Yada wasyo, woyo jamene sumafo. Woyo nyamene sumafo, amejina behuluze. Woyo nyamene sumafo, amejina behuluze. Woyo nyamene sumafo, woyo nyamene sumafo, woyo nyamene sumafo, amejina behuluze. Woyo nyamene sumafo, Yena behulude, woyo nyamene sumafo. Woyo nyamene sumafo, woyo nyamene sumafo. Yena behulude, woyo nyamene sumafo. Yena behulude, woyo nyamene every night go. Rabi yakase. Yami sumafu ya unarikase. Yami sumafu ya unarikase. Nasasiya yepo. Akane jefuno narikasana. Asura ye ni Rabi nabake narikasa. Pape aboti ya yepo. Arikase.
kasa. Elijah no rekasa. Wape asase so ayego. Asaseso ayeko Asaseso ayeko Asaseso ayeko Sandamiti wa meme wakekana wafantufu wogaranta ona mene soma fona wa iye umeme wakekana wafantufu wogaranta to me woman wa meme to me woman wa meme Elijah
Wabeme, Ewa Kanka, no one for two from Obialante. Hey, wabeme, you wabeme, Ewa Kanka, Ewa for two from Obialante. Rabbi Akase. Yo, I am there, yeah, a fashion. Bakada fashion, a billionaire do. Oh yeah. Rabbi Akase. Rabbi Iyakase. Yo, Rabbi Oyakase ampa. The memory yakwasa ya de asada kase ya dema. Otumfu Yankopan. Ona oye no betili ye. Abo ye tili ye besi da pepesi. Asada le ya le da. Yo the memory okonkro ni nyame sumafo yawo waba. Ja aboso Rabbi asisa ma no te blame. Mama menam my papa nom, and Yadom, Adofanum, the memory Otika. Yebeji Akumemo. Yet Akumemo to food. Yes, Rabbi Aboshin and the Omayan Siasi Akuma. Ah, let's send you on the bay, Yatabatasi. Rabbi Akase. And Salo Company, I'm a small for you, or the Numudua Casa, the son of Melonchi, woman Haiti. I feel so Manu Gina, not on the Casa. Nasana, mienzi kasa, wa jenchen bebiana. Mejemeti, la moyi madayake. Medo bibi biala ase. Rabbi Akase. Amen. Amen. That's the same thing right now. I was going to say, I'm a man of that. All but on me, not why I'm so much. Proclaiming a miss Murphy on the church, MIA, no sin, I see a sinker, a radina coupon, say, also want to make a see about or mine was on Bedani or Manuna or Yanina Missuma. I'm about to see out or mine, see, or politics and the son, the humble broker, so woman, mining tea, and I were there, and then the titty bush and Eddie, Amaya. Right, I'm going to the Jardina, the Tumpon. I would have done once in the Amen. Hallelujah. Proclaiming a miss for say, Radina Coupon, what mean and no quality. Radina Coupon, wow, Bobby Biano, my emblem, send a was empty. Amen. Hallelujah. Ya tana mara pade ya musumi ya nchasini. Omea ya musumi oni omea ipa umira bunko. Osi ya nuko wuli doko wonte tsako. Emembre Israel on Saudi Arabia na woye ya mene man.
Akwa yi amai ebasisi hon. Na odasum beka dam amai ebasimu. Na amai ebasana mo asum. Le yasebu na wogrum asala oya ahimana mako olachi asimoda. Amazena tselo. Chapter 19. Isaiah chapter 19, verse number 24. Then in Israel, Pokemon Misri, Oyin Assyria, who utter Ibasan. I Israel assassin 15 was sent there. Don't erase Israel. There is a government Misri. A Messano Idima Assyria, the major Bazin Israel. Amaya Basan Israel, Zin, Oyin Assyria. So, Wakamis only Saudi Arabia. Oka Assyria only Akanapo RMB assassin of Ghana. At the time I said, young ones, because for Moses, or the African woman, Mark on the bed Israel. A team of Prophet Muhammad, and then he said that will be uncle. Or the African woman, Mark on the bed. Remember, and now the two women, I feel I can't pursue, I feel Ghana pursue. As I remember, I feel I can't pursue every Ghana. Let me see. Oh, yes, I'm a young girl by him. I saw Sindra, I wrote him. Now they are pursue. So I am pursue. On our way to water bar. Na ye mu he na ye ipa na wata wa na se e ho bon on the group to oda chance mother ezra mi on the ipa na opera na wata osara wa bomote abrabo bi ora bo oyeye na musu sa o tire do na bi opera ada ko ma so de sanda da so de na opera se wo de o ya hire mu ko o le jide eba asube promotion oye ya ko so na abin ansa Konkoni nyame sumafu ankyerɛkyerɛ na ɔde ma yɛ no no se na ɔde kaka yɛ no Nyankopɔn asoma no sɛ ɔmbɛdane ɔman no na ɔnyɛ ne nyamesoman sɛ ɔman a yɛ nyamesoman no ɛna yɛ ɔman a nipa ɛwɔ mu nyinaa bɔ mu ko na omusum nyame a omunim sɛ saa nyame no yɛ baako omuhyehyɛ baako omuniyɛ baako saa ɔman no ɛna yɛfrɛ no nyamesoman roko ni nyame somanfo sɛ sesiara ɔkasa yi ɔman mmienu ɛna yɛ nyamesoman ɛyɛ Israel ɛna Saudi Arabia nanso Nyankopɔn yi ɔman mmiɛnsa esi hɔ ma ɔno ankasa ne ho wɔ asase no so sɛ ɔde ne som bɛgyina ɔman mmiɛnsa no mu na ne som a ɔde gyina ɔman mmiɛnsa no mu no na yɛ ɔsom a adasame nyinaa yɛ sɛ yɛde yɛhuwuram ansa na yɛnya ahemman mu akɔ wɔ dakye atemmuada Tomo kinkanfo no kinkan sɛm no wɔ Isaiah chapter 19 verse number 24 ɛma yɛ a ɛkyerɛ yɛn ɔman mmiɛnsa na Nyankopɔn ɛyi sii hɔ maa ne ho no na nsɛm a kinkan wɔ kyerɛwsɛm no mu kyerɛ sɛ ɔman mmiɛnsa no yɛ Israel, Misrim ɛna Assyria Okrokro ni nyame somafo kyerɛ mu no kyerɛ sɛ Israel na yɛ nim no nanso Misrim na yɛ kan yɛ no ɔse ɛyɛ asase a yɛfrɛ no Saudi Arabia ɛnɛ de yi na Misrim no yɛ nipa a yɛwu no na asase ɔnyaayɛ no yɛfrɛ no Saudi Arabia yɛ Misrim asase Assyria nso saa mmerɛ na ɛsɛm yi baayɛ no Okrokro ni nyame somafo sɛ na akamfo ɛna ɛwɔ hɔ saa akamfo yɛ na ɔmoto firi hɔ ɛna ɔmbɛtena asase a yɛfrɛ ne Ghana ɛso yi Roko ni nyame somanfo sa kan na asɛm no so ɔno so oyɛ nipa a yɛwu no ɔne ne dɔm ɛna tu bɛtena asase a yɛfrɛ ne Ghana ɛso yi enti sɛ ne Nyankopɔn nankasa ne hyehyɛ te no ɔsoma Moses ɛna ɔde ɔsom ɛna nwoma maa no na ɔde kɔmaa Israelfo nso na ɔsoma kɔmhyɛni Muhammad nyame hyira n'asomdwe nka no ɔno nso ɔma no ɔsom ɛna nwoma ɛna ɔde kɔmaa Misrim a ɛyɛ Saudi Arabiafo afei na ɛna ɛde akyire yi Nyankopɔn ne som abɛpie ɛwɔ man Ghana ɛyɛ akamfoɔ ɛyɛ Assyriafoɔ no afei na Nyankopɔn ne som abɛpie ɛwɔ yɛ mu Okrokro ne nyame somanfo sɛ deɛ na yɛ nam mu nyinaa no ɛno ɛyɛ nipa na ɔmo de ɔmo adwen ɛteyɛ ɛnyɛ Nyankopɔn na ɔsoma ne ho dɔm ma ɔmo de baayɛ enti yɛwɔ mu a anaasɛ yɛgu mu a yɛgu mu kwa Okrokro ne nyame somanfo sɛ afei na nyame ne som n'aba a obi biara a ɔpa asomdwe
ọpẹ ahotọ ọpẹsẹ ni wechi wadakamuna mu no onya ahotọ ewo asamaji ho na afesu onya ahemamu ekọ wadacha temwada rokoko ni nyamisuma fo se afe na nyame ni sum na ba intese ye ja osum bia edi ehwawu edi ehwa akodi bia ni mbra nyame ni suma ni dini asumje dontonso asumje ka hu amen na wesi na yankomse oda ebrasu na dana ko ka asem chere ma azamo mbra maka asem go basi wa na oda chi na oda chi nebere alberto adana kera amagara maye de propra san wo ni na se mera man wo mai kristiansum na ke mosma ko dindu ata wo me mani ntimu yi na nasa abi na ko no so edugana ensibata asembi na asemba ati mo ka ta tete se ona do wutim nti ati tete ko do do wutim enye wutim ba enye wutim ene kwa na abi na abad na kwa na abad ya da ko sa ka se de ya ko no so otam ko ne otam ko ne ko obra oni akopọ no ọyọpẹtẹ na ndị ntụmụ na ebe ya bibi na agwa kere isu kotu ma ya bibi amadebi ama ne hu ma ha wo mo no yera ama yera agwa ta wanta abọ ebusu na so mo no amochiri ka so mo no ana me tetu mu sa ntu wo ebi na ma de wa bata gasi babra na wo mo tetu so wo akọtọ ọha ka so baba ya ka enda o de chire tetu kakra. Advent of the Messianic era. According to the Talmud 11, the Midrash 12, and the Kabbalistic work, the Zohar 13, the deadline by which the Messiah must appear is 6,000 years from creation. And I'm going to say that Israel put the one of what is also. It is Israel for you that now the baby I am for person is a pump or Singapour, one parent. I put on a mama say your motto. Eti na mo say na ono ba o ye break no no ba no what you want to me after that. Orthodox and Hasidic Jews believe that the Hebrew calendar dates back to the time of creation, the year 2009 to 2010 of the Gregorian calendar, corresponds to the Hebrew year 5770, and so therefore the time for the arrival of the Messiah is between the years of 2009 to 2010. Eti asema jamaa buka ata na the years of the Emma, Gray I have 2009, no more Koda, and if I'm a class of Baba. I mean to all night, not a separate Jadaria, now I go down Muslim, and the Rabbi, the devil to the one check. 2014, let us go do them. And then they can come up with this album. I want to any young one. Now, my Ghana, I don't see me one better to na osumune zeze asubede ntomusu na membre na finance kọkọ ni nyame isumafo cheche nobuso a wodi maye no no so osumwe komsha ne da ho dada a Jacob ka kire ne ma no se ina di e kire no a saambre ne ne yewo mu yi osi isam bi ebetu wo mu enti Jacob edi komsha yi ema ne ma no saambre no ọkọ̀ọ̀kọ̀ ni nyame sumafo kyerɛ sɛ nsɛm a Jacob ka kyerɛ ne ma no ɛno ɛna na edi akyire yi a yɛwɔ mu yi ɛbɛda na di ọkọ̀ọ̀kọ̀ ni nyame sumafo sɛ na ɔsom yi ɛho kɔmhyɛ no wɔ hɔ dadaada sɛ ɛna edi akyire yi a yɛmbrɛ a yɛwɔ mu yi ɔsom no ɛbɛba abɛpie wɔ asase yi so ɔsom yi na ɛde ehurɛ mu a ɛbɛnya ahotɔ ọkọ̀ọ̀kọ̀ ni nyame sumafo sɛ yɛn na yɛn nam mu nyinaa ɔsɛsan sɛ yɛn ni nyame ne ho nimdeɛ nyame ne som ho nimdeɛ nti ena yedi asofo yachi ni malamfo ne adisifo kokko ni nyame so fa se niam o mudi ma ye nyina no eno ena etiti ye eno ena ma ya brabo enkoye wo ene de kokko ni nyame so fa se nyame ni soma Jacob eka ho komhye etu ho no akinkanfo ne ekinkan sam no o kire ye mu kakra no kan se ebeba wo na edi ekire ni mu no okoko ni nyame so se na edi ekire ni mu no se na jiwfo no omuni wo nyame hu nimdeɛ
na wɔn nim ne nti ɔmo ɛwɔ abrotɛɛ ɛwɔ twɛnyɛ mu sɛ saa wɔ som yi mmra mbɛto wɔn nti ne nyinaa no ɔmo tena ase na ɔmo ɛso nyame wie a ɔmo ɛsan bɔ mpaeɛ sɛ nyame ɛma ɔsom yi mmra mbɛto wɔn na sɛnea ɔkenkanfo no kenkaeɛ no sɛ Jewishfoɔ nwoma bebree ɔbɔɔ so Talmud ni Midrash ni Kabbalistic work ɔsi saa nwoma yi nyinaa yɛ Israelfoɔ nwoma anaasɛ Jewfoɔ nwoma ɔmo kenkan mu no ɔmo hu sɛ mmerɛ a saa kɔmhyɛ no a ɛyɛ nna ɛdi akyire no ɛbɛso no ɛyɛ Noah nsuyiri no akyi no 6,000 years ansa na nna ɛdi akyire no ɛbɛso na ɔmo nwoma a ɔmo kenkan mu no kyerɛ sɛ sɛ ɔmo hwɛ ɔmo afi no mu a 5,700 years no ɛbɛba abɛtɔ Gregorian calendar no so a mmerɛ no a ɛyɛ 2009 and 2010 ne mu no na kyerɛ sɛ nna ɛdi akyire no mmerɛ no ɛyɛ aso nti sɛ saa nipa na ɔbɛba ansa na Israelfoɔ ne Jewfoɔ ɔmo nyamesom no ɛne ɔmo mmerɛ asɛm na ekuta ɔmo na Jacob kae sɛ ɛbɛkɔ fam no saa mmerɛ yi mu na nipa no ɛbɛpie asase no so ɔkorɔkorɔ ne nyame somafoɔ sɛ wei yɛ nyame ne mu nimdeɛ na Jewfoɔ no wɔ ɛnti na ɔmo twɛn sɛ ɔsom a ɛyɛ kɛseɛ sei no ɛba bɛpie wɔ ɔmo mu na ɔmo wɔ twɛnyɛ mu ma saa ɔsom yi nti na bia da ɔmo mpaebɔ no sɛ ɔsom yi mmra mbɛto wɔn ɔkorɔkorɔ ne nyame somafoɔ sɛ saa sɛ yɛni nimdeɛ nti ɔsom no ɛna aba yi ɔkorɔkorɔ ne nyame somafoɔ sɛ saa nyamesom no a Jacob ɛhyɛ ho kɔmhyɛ ɛmaa ne ma no ɛno ɛna ɛnɛ de abɛpie nti ehu bɛhia sɛ nipa biara bɛgyae deɛ ɔde ne ho akɔwura mu bi a ɛyɛ nipa n'adwene na ɔde teeɛ na ɔmfa ne ho mbɛwura nyamesom no mu ɔsɛ sɛ yɛni nyamesom no mu nti ɛna ɔhaw ne amanneɛ ne atete egu yɛ so tɔsɛ ɔhaw ne amanneɛ ne atete egu yɛ so yi ne nyinaa ɛda ne di sɛ yɛwu a yɛbɛsan akɔtoa atete a ɛso sɛn wei ɛwɔ baabi a yɛbɛkɔ wɔ daakye atɛmmoada no mu ɔkorɔkorɔ ne nyame sɛ sɛ mmerɛ a ɔsom yɛ aba yi yɛngyae deɛ ɛwɔ mu nyinaa yɛfa yɛn ho bɛwura nyame ne som no mu asọ̀bí nǹkan hù. Ẹ̀tẹ̀ Yankopɔn no soma ɔyɛ ta ɔwɔ Israel ɔyɛ ta ɔwɔ Arabia. Ɛbɛmire afi Yankopɔn so ɔtɔ de ɛbaasa ɛbi ase. Dààmú kɔm nyinaa dààmú kɔm yɛrɛ dààmú tàbí yɛrɛ Yankopɔn ɔyɛ wɔ hwee. Ɛwɔ asomfo a wɔyɛ ase Ahmadiyya Christianity Buddhist sɛde kita wɔn yɛ Yankopɔn ɔnye nto wɔde akyɛ ase bɔda. Abi 206 the eclipse of the sun also Ghana ha na no ya ro husam agati pa attack bo mo wonum wasama da mo so le mo na ro husam na ya ko the touch na o man there kai bi wo pe wo man no mu na so be yi mu ni dira bra wo tsere o so le wo pe leza po de wo ke to sam enti mo wo yi bra kai ko man no mu asọ̀bí ká mú. Èyí náà ń ti ẹnna ọ̀nà mímu tí ẹ̀mí mímu tí ó yẹ wọ́n ti ẹnna mímu tí báyìí náà wọ́n dẹ́ wọ́n á wọ́n ti mú wọ́n brẹ́ wọ́n yẹ wọ́n bẹ̀ bá sẹ́ bíbí àwọn ìbẹ̀rẹ̀ ọ̀yẹ́ yìí ọ̀sán mímu tí yankun mímu tí yẹ kàn án. Àmì yẹn fẹ́ bẹ̀rẹ̀ fúnra sẹ́mi náà kàn án ẹ bá sẹ́ bẹ́ sí wọ́n ní ọ̀dẹ̀ ẹ̀kí mu. Genesis chapter 49 verse number 1. Na Jacob fẹ́ ní bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ náà ọ̀sẹ̀ bẹ́ẹ̀ wọ́n bú ọ̀fun ano. Na mekasa ndamba obaba modometre verse number 10 ahi poma nkefi juda nsa na mbrasa poma nkefi nantem ebe gasi na Israel ekuna akopon no wasa wo ho ntose ahindi akopon ahindi obi mosa abi akopon mbra obi mosa kapi mede sido baba osa akopon bo so daba open asode osada oda so yiri gasi ọsẹ mi ìbọn bẹtẹ ọmọọsẹ ẹbú mọmbẹrẹ máa ń dọkọ kúkú ẹnbí ẹ omi ọbẹ máa wọhwẹ tv ẹnna ịntanẹtị wọta asọmẹsì wọ Israel wọta asọmẹsì wọ Israel asọmẹsì ká mú. Amen. Eti dẹmẹ dẹmẹ kọkà ayé wọn bẹẹ ẹsẹ mẹsà yẹn bá dẹ Sion ọba yẹ ọdọ asọmẹsì bẹẹ asọm ọba ọmọọsẹ ẹbú máa ń dọkọ kúkú sọtọ kẹkẹ. Na ọnụ na amanda esite. Ọ na bẹẹ nípa ọbẹ bí asọmọ yìí náà ọbẹ tẹ mu. Àwọn ọmọdé ọ̀fun aṣáṣí ọ̀gára ha. Lásù ọ̀bọ̀kọ̀ bí así náà. Ọ̀bọ̀kẹ̀tọ̀ ọ̀fun yìí náà nù. Asọ̀rọ̀ ẹ̀ka mu. Ọ̀pọ̀ ṣe náà ọ̀hún bẹ̀bẹ̀
Every Quran 61 verse 9 about Quran 61 verse 9. Portion question go home. Look at what way. Oh yeah, it's shame that you pick it up. No, no, no. And that's the days are. But I put the last how would the Musa the young Quran chapter 61, verse number 9. It is he who has sent his apostle with guardians. With guardians. Now, I don't know what I'm going to say, Papa. Nobody I'm going to say. Yeah, I'm going to show my ways there. No, I did that. No, I can't. Says I never say, I'm a fool. I wanted to sell to the sea. What other be, I can say, is a man. Maybe is a fool. I can do the trading. I can do the trading. It's also only a corner of Osman. That's fine, Papa. Only a corner of Osman. Then they came to as I was saying, I read the book. And I put out what you do, what you do, Barbara. Let them soon be asked the South Arabia. Let the last of the year. You never come with there. No come war Arabia. One of the way I remember for. It's also only a coupon. I want to smart. What about this room? Mamma, the bottom didn't. This is what Nasa. I read of Nasa. And the faith of truth. Also, I don't know, all the guitar, OCD. I don't know, he knows to do that. The guitar, Yakuba Yakura, or Kubia. And the one was one time, Yakuba. What in the town? What in the town? There be Yakuba to cry. Also, was the guitar, OCD. Get OCD in Yam. I won't go there. Come out of her. What's the social for? This year, or what's the Sylvia for the baby? Now, employment and kind but then you go to my mother, boy, Debbie. That's why I doesn't, and yet I'm not going to do. Yeah, I won't afford Papa. Company, Yami, small for Chechen, or Dima, and no say. Yamini Suno, and son. Baku and a war Israel, and a Baku or Saudi Arabia, and a dear Abbey Pio or my Ghana, Mui, a Kawa, Naimi and son. No say Osum Bebrena, the Woviasum, Ebini, Amedia, Ebini, Judaism, Christianity, or sin, or some way in no, and ya Osuma, a free Yakupon. Yakupon is soon, the Yami and Saya working, or Croconi Yami Sumafel said, Osumi Yakupon, Akisan, Suma, or Surudoma, or Mo Edibasa, Senusun, small Surudom now, or Mariasi, Enya Tinka, or Mariasi, Enya. Some of them who say Yakupon Esma Ubi Emma or the Bibi Abre Womo until Osi Afia 2006 and as Abreno Yehu say eclipse of the sun Esi Wagana or say say Ni Yakupon ni Huni Bienti Esi Yano scientists one independent Diamono Yasi Evia and the Busum and Eku or say Yasaneti. Na mo Yakupon edi kokobo mo man se o suma kan bi anasa o suma han bi abepie ewo o man Ghana mu okroko ni Yami suma for say nam weisu na wo kai yen titi e komsha na Jacob edi man manu to so kinkan fo ni kinkan sam ni e mo ye hu komsha Jacob edi man manu kinkan sam no Genesis 49 e ma ye e kire en se Jacob e ka kire ni man se Omo ebo amanu na onka de besi e won na edi echire ni mu enkire wo mu na na edi echire ni mu no osi Nyame besumo obi aba asase ni so a ye friend Shilo osi saa nipa no so be pia asase ni so a Israel for omahindie ni omumra ebefro omunsem okroko ni Nyame suma for se ye na ye ko internet so ye hwe TV ye nimbe AC osi ye ko hwe de AC wo Israel esa say Nyame ni sumani ni abepia asase ni so nti komsha na Jacob ediman ni manu tu wo mu okroko ni Nyame suma for se komsha na eda ho se Nyame besumo obi aba no Jacob eka kire ni manu e wo Jerusalem na ye kan the Bible ni sa so na Quran so eka ye se Nyame besumo obi aba wo na edi e kire ni mu oma okinkafo ni kinkan Quran ni emaye echere se na edi echere Nyankopon besumo obi aba asase ni so no na ma ni tumi odi ba bebo ni sum no kuban okroko ni Nyame suma fa se kremo suma komsheni Muhammad Nyame kire na so de kanu
ɔde ba asase ne so no ɛnɛ ɔne yɛ kasa yi ɔsom yi emu akyɛ bebree apete wiase bebree nanso deɛ yɛ papa wɔm na yɛ deɛ ɛwɔ Arabia seesia yɛ ɛwɔ Mecca yi ɔkorokoro ne nyame som afa sɛ deɛ aka ne nyinaa ɔmo si ɔmo som wɔ krɛmo som ne mu nanso nnuro ɛna ɔmo edi bɔ ɔmo bra ɔkorokoro ne nyame som afa sɛ no nso ɛnyɛ nyame som nti kɛnɛ ewiase bɛbɛ ewie a krɛmo som a nyame nim a ɛbɛboa ɛyɛ deɛ wɔ Arabia yɛ wɔ Mecca na ɛdeɛ ɔka ho asɛ ɔkorokoro ne nyame som afa sɛ deɛ aka ne nyinaa bi nnuro ɛde bɔ ɔmo bra ɔsi ne nyinaa no yasɛe ɔsom no ɔkorokoro ne nyame som afa sɛ wɔn nyinaa yɛ kɔmhyɛ ɛda hɔ sɛ nna ɛdi akyire no Nyankopɔn bɛsoma obi aba ma ɔde ne som ɛba abɛdua asase no so ɔsɛ ɔno ɔna ɔsane asase so a sɛ na ɔka wɔ twerɛsɛm ne mu wɔ Genesis no ɔmo mmara Israelfoɔ mmara ne ɔmo kɔmhyɛ nyinaa bɛfiri ɔmo nsam korokoro ne nyame som ɔfɛ saa kɔmhyɛ no ɛno ɛna abɛda adi yi ɔsom no ɛna ɔde aba yi yɛfrɛ no asomdwe tonton som korokoro ne nyame som ɔfɛ sɛ yɛpɛ ahotɔ yɛpɛ asomdwe a ɛsɛ yɛgya ɔsom bi a yɛde yɛn ho akɔ wura mu no yɛmmɛwura nyame ne som no mu na onipa biara a ɔte asɛm yɛ ɔpɛ sɛ ɔnyɛ ahotɔ nyɛ asomdwe no gye sɛ ɔgyae deɛ woyɛ na ɔde ho berɛ ɔsom no mu na sɛ wo so wompɛ ahotɔ deɛ a wobɛtumi anante ɔsom no a ɛwɔ asase so mu na ɔbrɛ ne amanehu ɛna wabrabɔ no bɛfam saa ɔwo nso a ahemman mu no onya kwan ɛnkɔ hɔ wode abonsam gyem ɛna ɔbɛkɔ korokoro ne nyame soma wɔ sɛ kɔmhyɛ no da hɔ ɛno ɛna abɛda adi Quran chapter 3 verse number 85. He that chooses a religion other than Islam. It will not be accepted from him. And in the world to come, he will be one of the lost. Now, all the people of Saxon buy that. So I buy that. As we then come, yeah, I'm going to show over Israel. Moses, you know that I'm going to show. Yeah, I'm going to show either over Mecca or Arabia. Like I say, Muhammad, and you should not Mecca. All the example. There's a little bit of I'm really one for us. I'm the true what's us. It's us, that's the idea. I mean, I forget to do some Amos Wapio. Anything about saying Muhammad, the mission that the Hadith for time. Also, I told them, who will lie never son. Who could be ever son? Now, whoever son, I'm always there. What was it there? It don't be one of Ghana. Now, what's the way she's then here? It's as simple. Also, as more than who will lie never son. And I was a as we go to Tosun, I want to go to him. But you would have chance in water. Amen. Say, I for one, I want to say, I'm fine, not a crabber. I might have come out more by that. Abraham, let them was one money. And I told Tosun, so on that American, as the Tosun was white man, on it, a sumo, a low, a sumo. As modern, the papa with the kind, only Tosun. As we get on. And who will translate you? I was saying about Rabbi Nankasan last week. Also, that gentleman, remember when I was going to say, and to do see you very Amen. As we get on, the canton to see here, and to do see here, Uncle Madam Dua, Uncle Samuel, Uncle the Sam of Dua. Now, the amateur man, I want to do some papa. The other one, them get it. To see what the day back. Wakoni nyami sumafu ya ema kinkan fone kinkan sem no ewa Quran ema ye no kire se obi biara obako akodi osum bia enye asumdue sum no hu no okodi ekire a daachi atemoda no obeye yiraba okokoni nyami sumafu ya se na woka kire no nyankopon ni sum no ena ya asumdue sum Baku ena wo Israel, baku ena wo Arabia, ena afi debe pie ewo maika na muyi. Okroko ni nyame suma wa se sum yensan ena ye nyankopon ni suma asani asase ni so. Nti
udu hukora osum ahuro bie mu anasa osum fufuro bi mu na enye Nyankopon ni suma watu din ama yeyi mu a osidaacha temoda no kubeye yiraba kroko ni nyame suma fo o kire mu se osuma ewo Israel no Nyankopon edima Moses ena odi bere ewo mu enti Moses ena igina so saa so no suma ewo Arabia ho no osi eno so osuma komsheni Muhammad nyame hira naso genka no ana ono so edi bere ewo mu enti komsheni Muhammad nyame hira naso genka no ono so ena igina Arabia osum no so saa no osuma ebepie wo maga na mui wo na edi ekire ya ne din ni asumje entontonsom okroko ni nyame suma fa se eno so okroko ni nyame suma fa ena edi asuma no mo di aba to no ena ogina so okroko ni nyame suma fa se we ena komsheni Muhammad nyame hira na asumje kanu eka ya wo hadith ni bi mu se atemoda no yebehu se dom no beye ekuo miensa ena begina atemoda enim ho ewo mbra na Nyankopon ebu aten no anasa atemoda no omuno mba begina okomiensa kroko ni nyame so se sa komiensa yi baako ena ye de Moses edi enim na baako na ye komsheni Muhammad nyame hira na asundwe kanu ena ono okroko ni nyame suma fa osuma odi aba ene na edi eche di aye friend asundwe tuntonsumi okomiensa yi ena komsheni Muhammad nyame hira na asundwe kanu o chere yasi dokoko ni nyame suma fa se so ya medi eni na de okaye no wunti ase a mchechere mo odi abai se still also wunti ase a ne chese wa sheda na opese ukase wanti ase dokoko ni nyame suma fa se Nyankopon bo na himan no obo himan ni mienu baako kese na baako kitwa ose kitwa no ne ye de friend paradise no ose eno Abraham ni nasifo o mahiman na musum no na ye de wo Israel ni de wo Arabia na afi de ye kese no eno na ye asunje tontosumfo omonso o mahiman a ombekomu eno ni no se Nyankopon ekantam ema ono anu hu se obi biere ni ho a osum wasunje tontosum a daacha temoda obeja no ma odi ni hunam akokaja osi ensi na emom asunje tontosum ni a onfa ni hu enkaja ni asunje tontosum ni a oya osum ni a oya osum ni mapa osi de oya osum ni mapa ni asunje tontosum ni a onko malam ho onko disini ho onko sofu ho onko konfu bi ho a opekwa koja akwankyere bi so di bebo ni bra osi wo ana wo ya asumje tontosum ni mapa na fesu wo ana ubedi na asem so asumje tontosum ni a odi okroko ni nyame sumafo ya na asem eye eduma odi so osi wono no ya asumje tontosum ni mapa daacha temoda se no kan ye ni Nyankopon na kesa ni tema o kama ne hu sa omma asumje tontosum ni fa ne hu na mo nkaja no wo ana onfa o hu na mo nkaja enye de onam mu keke okroko ni nyame sumafo senti enye ye hu asumje tontosum ni mapa na daacha temoda Nyankopon ni tema o kama ye hu ne hu no apamu awa ya brabo asumje ka hu amen abi weze na popo ewiya mungu eboye kakra mungu engana kuboye kakra arabas wakara ipere ya mesuapo ana mesaya nasine nya Yankopon na wansman ebe Israel wasa hina asfonsa na wo wasa hina wasa wo wasa sapo wasa wo demu na wo Israel na mesaya ko osi nya Yankopon na wasa na wo nasine Ebon kwapi won bezim oyakwete na wonsa yara wonsa no tuje paso oye bebia nya pomoze nta ayarasan oya insha de mamaze yakon nta maze pa benya wosaya no mo kwa ko no bia no wonsa oye na eyi de no mo su ko dem na yin pa wasi na na asmanan odransa wonsa mo ya basaya nti ona manyima amoyi mti dawo asaba awo man we ka 100% okrunko yibo aya Yankopon ko yibo mo shi wonsa asaba ye asaba awo o man mo hegara ifi so ba pase krosi yibo yibo wan what wan ka ya na pe ami on to bia ba sa sa sans game o yibo bia na no ye wusu ma ye edi
then ogi to again. Ogi to pour the water. Ogi to yes go there. And the can water man that when you go on brand or your bonsam. Bonsam what the what is the what about na bonsam obo wa kwanya na sefo. Nsam ya order. Enti ine imezia awo eko Israel. Na sakra owo na na afro wa. Asa wo so o de tell so okwa bi ande kere so ya. Aso da na nto ya. Aye bo bo ekunu. Mo de meje ntimenti. O gwara no bo de echi. Aso de nka mu. Okwa o se kara mo de no so ya ba. Ife you ma yes, ya no go fi me wa ba. Aso bo so asendo. Ka osra ya me ma asem ente. Sa eka osra me ma so sa afi we ja to ha. Ye amem. And what am I doing? My word, my word about the room. Now, when you are a sovereign now, when you are far, I'm what to move. No problem, I show. Ọkọni nyame sumafo ase odi dwumadi ne ebe wiye no obebie yeni ewo nyame ni sem ho na ye ma yeni bie owo nyame ni sem ho ọkọni nyame sumafo ase nyame na sumafo no ho ba ase ne so ni nyina no osi omu nyina ya sumafo na ebinumo no ho ba ase ne so a ye from Messiah ye didi bebre ene edima omu ọkọni nyame sumafo Messiah yi se ye bo Messiah asichirani se de Nyankopon na kasa asra ne ngo ositete no wo Israel fo omuhihye mu no se omu besi ohini a omu sra ne ngo omu behye sofo a omu sra ne ngo nanso Messiah fo no aye nyame na sumafo no omu ena omu se enye wo mu a na sra mu ngo na emu Nyankopon na kasa na sra mu ngo no mu disani asase so enti omu ena fro mu Messiah no ọ̀pọ̀lọpọ̀ nyame suma fa sẹ́ sáà Messiah fo yi ọmọ na nyame suma ọmọ bá asase ni so a ọmọ dwumadi a ọmọ di bá asase ni so na ọmọ nyina ọmọ dwumadi ni ẹyẹ baako sẹ́ ọmọ bá asase ni so a kwan a ọmọ fa so ẹdi sẹ́ yàrá no ẹyẹ baako ọmọ bá ọmọ sẹ́ nípa yàrá sẹ́ yàrá ẹha yẹn no ẹ̀ma yẹ kwan ma yẹ ntumi sum nyame tọ̀ ọ̀pọ̀lọpọ̀ nyame suma fa sẹ́ ọmọ bá ọmọ sẹ́ nípa yàrá no kwan ọmọ fa so di sẹ́ yàrá ni ọmọ de ọmọ nsa ẹna tó nípa anasa yàrá fọ ni so ma ọmọ nya yàrá sa ọ̀pọ̀lọpọ̀ nyame sọ fa sẹ́sẹ́ gánàfọ́ yẹ ní sáà nìmìdíẹ́ ní ti na yẹdi asọ́fọ́ yẹ kyi yẹdi malamfọ́ ní akọ̀fọ́ ní ẹ̀dínsìfọ́ yẹ kyi ọ̀sísẹ́ ẹ̀bá Ghana ha nyame amfrẹ́ obi a wọ Ghana ha na ọ̀ka borọ̀fọ́ anásẹ̀ borọ̀fọ́ asẹ́m a ọ̀bẹ́ka ní 100% ọ̀sí sọ́fọ́ bíẹ́ ní Ghana ha ọ̀sí Nyankopọ̀ na afrẹ́ no ọ̀sí ẹ̀sẹ́sẹ́ gánàfọ́ yẹ ní sáà nìmìdíẹ́ ní ti ní ẹ̀dí ọmọ ẹ̀kyi osisi nyame asoma obi a odi ni nsa kwan na besa yare na nka nyame afra obi a nyame nim hu bi a nka de ono nyame somafo oye ne Ghana hai akobi so betumi agina bebi ayedi na so se nyame asoma obi anti obi enni ho a oye saa de okoko ne nyame somafo asem yeti a yahu se omuma ya anoti oye lo mukuta froda water mukuta de omukika hu Yesu moja ni de kika hu ni nyina na okoko ne nyame somafo asem ni nyina ya bonsam ni samu niama ati asofu bi kuta saadi na osi odi boawa okonko ni nyame suma ba se bonsam niama na odi ma ono na bonsam so oye bibi sama wa enu ekire no obaba begi na ase afru ho se wanya amfa mana na afri di ope odi yewu to kokko ni nyame suma ba se sansam ni yeyi yentwe ye ho fri ho yentwe ye ho fri asofu nsam ni ho na yi omu nyina fri abra abom na nu ena beboa ye o so no de no kra no ana ọka kire ye nimbia wodi maye no ne se osi nyame na sumafo no ọmọ ba ọmọ de ọmọ nsa ene se yare nti osi ene okopie mu wo Israel a ọmọ wo nyame hu nimbia no ukọ ho ka kire ọmọ se nyame asuma wa osi obia enu preso na mum do mbe bisa se kwan mai na ofa so di se yare osi se onim na ọkọka se okuta froda water okuta nochi okuta wosi wanhwa ọmọ bebu weku nanso uka chirom so du nsa ene se yare anoma nsa mpa nyame na sumafo ni bi anase nyame na sumani ni bi ena abeyi na afa so omo ebebisa se kan osoro anase ahimemu asem enkyerɛw otumi ka bi kyerɛw mu anoma nsa mpa we ye nyame na sumani ni bi anase sumafo ni bi ana asa aba asase ni so no to kokko ni nyame sumafo se yemfa nimbie yi ni mfa mbie yeni sa sofo yi
ni ọmọlanfoɔ ne adansifoɔ nneɛma ɔmo ɛyi ama yɛn ne nyinaa yɛtwe yɛn ho firi ho na no ɛna ɛbɛboa yɛn sɛ yɛdi ɔmo akyi di a ɔhaw ne amanneɛ ɛna ɛbɛgu yɛn so yɛtwe yɛn ho firi ho na wei ɛna yɛnim di a ɔde ma yɛn yɛmfa bie yɛn ni na yɛmmra nyame ne som no mu. Dɛbɛbiri ɛdɔnɔ yɛbɔkɔ yɛankasa yɛasɛm no ɔyɛmmerɛ yɛbaa no anapɛyɛ na wɔtete nsɛm bi na ɔyɛ no fam ɛyɛ baabi yɛ dɛm pa ɛyɛ dɛm ɛyɛ dɛm na ɔyɛ ahosɛm ɔyɛ ahosɛm koraa wɔyɛ mo na wɔyɛ yɛn so ntontom papa abɛ a ɔsɛ hyɛ ase wɔ apam ɔno adadaafo na wɔyim ma wɔbɔ ɔsom wɔ akyɛ no na wɔyim afa Amerika na ɛsɛ ahorɔka a dɛm nkurɔfo na wɔde ba osu bia na esiem osu biara na nkurɔfo wotumi wɔgye etu ɛma na ɛmi na ɔso bia na ɛyi station bombo na wɔwɔ bi fi sekeri na waba obi bi ha na waba obi bi ha obi nkyɛnkyɛnkyɛnkyɛn paa na sɔhwɛ na ɛyɛ dɔm na kaa kyɛn mo nsɛm yie obi a kasa nkasa yie oye dɛ ɛjɛbosu biara yɛtumi hyia mu a ɛtɔ ɔbɔ paa kasa yɛmi dɛ ɔmo ti na ɔbaa mɛmɛ si mpa adoda na mo wɔ paa adoda nti wɔn adɔbɔ boɔ mɔɔ na yɛhyia mu pɛ nnura a paa kasa mo gye wɔ madamfoɔ ɛde si flag ɔmpoɔ no pii yɛwɔ bi mpo ha ɔbɔ ɔsoro mu akyɛ ɛtumi nnura a wɔde mu ayɛ dɛ ɔsa dɛnsi na mo yɛ dɛm. Amagala mu bra mu tam. Federal Hospital by 10 years ago me. Obìnrin mi ló sì wà wọlé rẹ̀ mọ́ na kásìntì. Sàbẹ̀rẹ̀ ayé mi wọ́n ṣe yá jẹ́ ẹ̀ndẹ̀ ní tẹ̀tẹ̀ bọ̀ ní wọn nọ̀rọ̀kọ̀. Dẹ̀mẹ́ yìí náà sà ní wọ́n ká ìyí pẹ́ ẹ̀ka wù bí wọ́n pẹ́ wọ́n yí pẹ́. Sẹ́ni àkókò náà sẹ́ni ọ̀sọ̀ òbí ẹ̀dùn wọn wọ́n dẹ́n bí ẹ̀yìn wa àkókò jìmọ̀ àkókò àyìn wọn àti wọ́dà. Ǹjẹ́ ẹ̀dùn wọn wọ́n ayé ẹ̀dùn sọ yẹ́ ilé. Nti ìjìnà àkùnrin pàápàá tètèfó wọn kọ àwọn ọmọọsán no nsúfẹ ní wọn dẹm ìyá ni màmú yìí yẹ bá a sẹ wọ́n ṣe ẹ̀dùnmọ́ yìí kakra wọ́n eyi ọ̀nàmọ̀ yìí ní kakra ní ẹ̀ṣẹ̀ àdókòrò ní sísè wájú sáwọn ho ẹ̀ṣẹ̀ ní ẹ̀ṣẹ̀ yìí ntì mà yìí bẹ̀ mma àná mà hó ànká ho ẹ̀ mọ̀ ọ̀mú fi ẹ̀ ọ̀tí ntì mi kúrò ní sísè wájú sáwọn ho ẹ̀tì wọ́n yẹ màá nyẹ fún ọtí kúrò ní bọ̀ mìíràn káàkiri àwọn obi àná kùntù ní bọ̀ yẹ ẹ̀dì kùntù ní bọ̀ yẹ ẹ̀dì ní bọ̀ yẹ ẹ̀dì ne ntiɛ nti a yɛka ha yi ɔpɛ dɛ matress yi ɛnyɛ ɛkɔ akyiri ɔato kumtu bɛ sɔ ɔato ɛbɛ ɔsɔ baage matress wɔsɔ ɔdi bɔtɛ ɛkɔ ɔsɔ baa ɛbɛ adɔ wɔm ɔtɔ ɛbɛ sɔ ɛpɛ nko yi wɔyɛ dɛ ɛti ne baa na ɔsɔ ɔbaage mu na ɛkɔ baabi ɛbɛyɛ bɛtɛ biara na ada ɛyɛ abɔ a yɛwɔ yɛ a yɛyɛ bo ɔba yɛ kwan a nti ɛpɔ yɛ nti etu ɛbɛ yɛ nyinaa ɛna amesire sɛ ebo ɛkɔ baabi ne yɛ wɔ paaki no sɛ ɛma ho wɔbɛyɛ a ɛno mo tuma de paaki no wɔn ma adaakye nana yɛakɔ baabi na sɛ paaki no yɛkɔ yɛ a na yɛayɛ yɛ de mo tɛn ti bɛ na yɛawie ɔlɛ yɛ nyinaa yɛ da ha de tɛ aso yi yɛ deda ne ma da ha mo yɛ wɔn mpene sɛ ɛnti mo yɛ dɛm nyinaa fi wɔ sirim na wɔn nuna ɔhaw na ɔdɛ mo na ɔbɛfi mo na eyi na adɔ wɔn yɛ kɔ hɔ ayɛ dɛ ɛdini ho bɔn ɔyɛ wɔ dɛ ɔhɔ emiso na ɛkyɛbɛsɛm na eyi ɔdɛ mo ɔso esi mɛ bɛyɛ yi pɛ mɛ yi pɔ yɛ mɛ bɛyɛ di eyi na ɔta wɔn de to sirim nti wɔn yi na ma de to sirim koraa wɔn dɛ yɛn yɛ dɛ bɛhwehwɛ na ipi wɔn a dɛ koto na yɛkɔ ebi na sisan bi yɛ dɛ ɔreba na ɔreba wɔn akoto baabi a yɛ dɛ paaki a yɛ bɛyɛ wɔn bɛ sɛ maa dum yɛ kɔ ni bɔ yɛ paaki bɔ yɛ bɛ dɛ yɛ bɛ dɛ maa da akyi ɔno ne wate yɛ ɔnsɛ mpako ne maa yɛ na sɛ ɔde paaki wɔn a na ɔbɛkyerɛ kɔ ha mpɔmpɔ na maa do ɛsɛ mpako na wɔn yi maa do dɛ yɛkɔ yɛ ayɛ dɛm yɛkɔ yɛ dɛm yɛyɛ bɛ bi a da ne yɛ nkwa nkan ho ɛbi sukuu yɛ ɔfɛ dɛ sukuu pii wɔ ha ɛsɛ ɔkɔ ekyi maa yɛm yɛ bɛ tɔ sɛ ɛbi ɛgbɛ yi wɔ ebesi yɛ agya mɔmɔ yi na esu wɔn a bɛsɔ wɔn a wɔn mmerɛ asɛsɛ maa kɛ kɔ si nka ho wɔsɛ yɛ paa ɛwɔ pɔt bɛ ɛna wɔn mmerɛ mímí ne yɛ pɛlɛ yɛ dɛ
Yako, nsi dama kuna wanye dama paka dishe. Aka nanda mata mafu, dama paka kacha nisi beto. Nsi, yako upota. Nsi besi yara. Ya, Ofe ipasa alwale. Mama ifadu nso. Yebe sida, mbezi nku. Anahu ya mwishe. Sabi yi kwam nishe, mbezi nku. Osana osu dama ya mwese, wadra dama ya shiyan. Odasu se o otem se sena. Ndobele mbati na mbaye mwoshu mwa osu wadebi. Anapia mawe pewe wahe. Sabi ya ha. Oye bro tutani, mamina wa ha. Mamina wa ha. Oye bro mamu. Odo osha na nsimu Ghana mbaka simu nsi. Odo osha na nsimu. Okrokro ni nyame sumafu ya se anopai mami abrewabi oba ne chen no kutakuma se uwo ha da ho adi branim ha na ohu anopai na oba ne chen e wosoro na kutakuma mami abrewabi krokro ni nyame sumafu ya se wo ha da ho adi na ohu na krokro ni nyame sumafu ya no se Oka we yankasa yefie asem ena ye futu a odi ma yen se ye hye we so na anopai na nsem bebre na nkrofo edi ebre no se we se mi ba ye manya ba bi papa amfa meti anto menye se menye na me ho anto mi wa kwanto we mu okroko ni nyame so se nyina no yen hye we so se nyame ne sum se yen ye hu beto yen no yen gisa nyama no emfiri yetrim si ye ba ye osi dom adiye no anase dodo adiye no entise nipa ba ku mi bi okroko ni nyame so afra se titifo no na omunam sere so na omakoda ba bi na omatoa so okroko ni nyame so afra se ti wom se sa na ti ne mom no mai ma ye fa nhye ya adwen mu se esense mi ba ha manya hoto manya baby papa na entise yesa ye dwumade yi ewo baby fufura me embadio boko nyame so fa so ye ni sa na wo sisi wankasa ho no se so hwe titi bra odi osom no esi ho 10 years nie a odi osom no esi ho no okronko ni nyame so fa se okronko ni nyame so fa se 10 years no Okofa omu ehye oso na se no ahukika omu de baaye ne na ye de yehu ne dai osisa amre no no oso mu no bo na dodo dom ene wo sei naso bosombia omu de hia ohwa ahukika nkofo di free chen sekendi ni ne kika hu e de be hia wa pambia hye okokro ne yami suma fa se eye fa ahukika no wo so enti senya yehu no ha na ye ka ho asem no yen yi every etimo na 10 years no go wa no odi ya ewo ni mo no eno no ensaye eno aye koji na sofu ho e malamfo edisifo si ensa wo yi widie mu ye na yakupon na semne so bidere ni ho eno wo ni mu a daachi obenya hema mu akọ enti osibura ye ni di hia ye ko afahye ye chakro bia no hunu na sa no ni nyina e free emu tebe dumre bi na dro ne free emu na fe osise ni nyina so we mu a na ye kan nipa ye so ye beka se ye kan nipa ho de kokko ni ya mismo fo se ye hye mu se no e fasudi e di maye no no ni ti empire no ni ono onwo panye da ye na yare ni ohaw egu ye so enti se eye ye nikie se abreni na no ye ni di hia se ne be ya ohaw na ewo ye mu how na da ya so no obeyi ye free emu kakra na free ye hu atoye kroko ni ye mismo ho se san roi ana etiti enyi san nsem ni gina free ye tu no mo be hihye dwumadia ye bedi ne ha no na fitiase no onfa krisiada enka omo hu ti no mo nim se ba be dwumade ne be pememre da na free ya po nti akan na kakra bi ansa na o kire om se krisiada abeka ho
enti omo hwehwehwehwe ntenchen na ne te se baabi a ye ba ye besua no kra na ye din na omo de konya school no enti ye mia ye ni na ye nyi how kitikiti na ewo mu no ne ye ntina ne ye hwe se ye how na ye di ba ye no ebe free ye so eno na ma ye mfa ya adwin ento so na ye yi ye ti ye yi ya adwin free or how kitikiti na ewo hand na ye ba ya ye free mu no ye yi ya adwin free so so no po de say ye be di mattress say ye pe we say ye nyi free ye tim ye na ma ye pe kuntum fa hye ye hu na say ye ko ba bi na ba de se parking po enso ne ye be da ono a ye nya me ne sumani a o ka ye hu no ono kra be da so bi na ye ma hu kwan ko no ye ko sha ba bi na ba de se ye be da park so se ne ye ti ya ono akasa betumi ada hobby eno ensisa hwe wo no hu na so ye nipa ye ne ye mpene enti na oya de santo kokon ya mi so ye nyire ya hu na ohaw na amane ni nyama ya wo ye mu no emfiri ye mu ye ne ni hia se ya enye ye ni je se ohaw a wo ye so no e be free ye so eno ana ma ye fa to sa no pai ye ma mi ogira ye nchen ya oba no no kuta ne puma eboa no ma odinam ene oba ne nchen mretia we mu ya puma no ene da forma oru ankasa onam ho a odi be gina ye nim na to kroko ni nyame smafo se ye nhwe ma mi na ankasa na ye hu sa pa se ye yi sa nyama kitikite ne free juma ye banya de ha ye ni na e be free ye mu ye ma mi ana onam ho a puma na ekuta no ene da form ya afi wonfa enantibium na nkasa na namo se bisane fie dodo ayare ha no bisane fie dodo apomai aboa no ma odi ananti a eye bebre nanso ohia nyame sumafo ya no sima kakre bi pe pumano ena da for bi nyame sumafo so how we no ma ewo ya bra bo mu no ne yemfa ya adwin ensi so sie ni bi bebi hia se ya na nyama ewo ncheche mi pe be bi ada mi pe we no yenyi emfri yekino Baben na ba na ngra yenyi mami okoko ni nyame sumafo so unai eba ye no mfia hini Busumi duba ko ya be na efie bi. yo Ana me na sa te ye ya. wa do ya ba dira mo sa tu mo ka sa fa emra yenyi no sa o mo da na da ja ana na ga to ba na ta o so na to A me tra se na na mo se me na me se me ntire no to cheno. Afena ya no kofo. emra yenyi na sa yenyi Limited ya sakra. I'm going to go to 14 minutes. 14 minutes. And answer me on 10 so done. What's the papa? On 10 so hot. Let's say, company, NP, and let us all. The moon to Mutai, what a bad, I'm going to get to her. Rather than get to her. It's a lot more. I am a little, and we must start moving. And it's getting shame that I'm not answering. One got nothing. About Mancasa. About Mancasa. Over what in the guy I play shaking poor. Now I got wondering, when we go away there, not let you know. And one sense. No, there, young water. They tell you who could be better. Who could be? The young one. They could be better. The AE. No, about Mancasa, who I have done. Api abupura waban abupura wawan omuso okoko ni nyame sumafo se ya hoho a enani aba no ye ni eti ho na na epeja ensa no hwe no se ye ni ya hoho a ya ba esi an okoroma na na ro ba na ka anoko amra okoko ni nyame sumafo so bibiara a wa hwe ni video mu a wo se de odi ba ye no eko omra enim ha okoko ni nyame sumafo nsem o kire ye mu osisi ye be hia se wo ba bi a etufo as o musani asase so o di ye mu adwuma no edoso mposin se wo otom ewo bia konkron bia ne esi no jabre nyina na se ye de se obema ye kwan se be hia o ba bi se na ye be hye ni so a obi ade obi wo ho ade di ni mu no
ye ko ba bi ne ko di hia se ya na de no eja no esanse ye ko ba bi ne be hia se ne abe hia wa ha na dwuma de no soronko chance ye ko hia e wo ba bi ana konko bi ane wo no konko ne nyame so ma fa senti and now the friend yen ahoho omo ye mu a omo so eni na be di hia se omo hu se ye etiti wo mo no mo di ba ye no aja wo mo no mo be gina anim ya ma be no ni ye papa no mo gina ho na ye ha omo mo di ba ye no e ko na ha na ni dansa ayi go dansa ayi pa ma so wo am o do su be bia na ko e bia o ti swa so do mo na ti wa ti san ka so abo so dem hudu don me kana kwa jira hum sai ba me o sa to wo ha o to do let's say about the ones Papa should name over. I have a say with you, name them more. O say I'm not saying to go issue. If you want to buy more, it's a whole day for the answer with you. I never finish with our how on to Montello. I'm telling you, let's say about the ones in the way. What a crowd was for us. Buy money to also. The buy money to also. I have a problem. It's one of the matters. Contrast. Konko ni nyame suma fa se entena so konko ni nyame suma fo ya konko ni nyame suma fo ya ma ye futuo yi se na ya mami brewa obetena ha kire se obegina ha ni kire se konko ni nyame suma fa tuni sa to ni so no elu 14 minutes na ohu se ni ntini no mu atwetwe afei kuma no waje to ho no nam ho no konko ni nyame suma fa se sa na dwuma de ni tie ti doma omusoro be gina ni mi ye doma odini satu omuso bra oba ha na efo de si owo ha edwumedi odini ha no sinkrofo som yare wa ha na doso chembe bia okoye nanso bebre na ni ha osu be hwe no no masa akotena omubusum dan ni mu bio be ya ma sorry dan ni mu bio okroko ni nyame so no de no kra wo ho no wo ka kire yen osi so de ni satu yesu a oboye su wo su kroko ni ojem we aye bambo ewe hu enti se sa bambo no wo ye hu asunsun fin na omo ha yen na omo di sa ha ne ebre ye no omo tumi ma ye chen bio na mo ye sa kotena ye busum dan mu ya sorry dada ni mu a kroko ni nyame suma fa se sa bambo na ewo osu no acha busum ye sa bambo no be frusu efrusu akroko ni nyame suma fa se o half from it me asa ba biom na nye ti se onu na odi ma wo se nye sa na ti na mo so fi na omu pe wa se wo na omu ni na mcheche omu nya se bambo ni frusu pe omu sa di fufuro be sa ba biom to akroko ni nyame suma fa se hu behia so de ni se tu so a wa to wi wa ma bambo o be tro so mu na bambo na tena so na fe so wanya wuto akroko ni nyame suma fa se abiye face was mo mo yara wo tete twa WhatsApp on yete esmoso ya na so wo na ko mo mo into mo na so wa ko no ya ya we fu mo ya bibira etsen keberan o ye fifu no shawo no ya dem na fifu no shawo mo na ma ba so no o ya do tra se nge o ya ha ba center se nge o ye ko po na nsi an ma na se nge o de tum ko de tum so eyi na muni moje na mi no san de wa ko ka ko so a so so de ba ko ni ma ba ta bi asa he 2 years 2 years ndo mo to de wa ko na ta yana ani ye ne sa san de tu mu no asa wan ani ya ko kon efu bo ina o be na ho se mo ya ho ani e su no asa wo na de mo o to wa ko na mo me nti tu ya hwe ni se ke sia o be na wo ya de se no ebi yi ase ndo ha do da do zmani wo zmo da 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 wu kama ka ta na aba ha ye ko na tna no ona na obo wo ha lu ha on sa no ya mas koko ni nyame suma fo se o kai suma se me wo ho no se obo ho a uti ya obi wo nan mu uti ya obi wa kuma eye wo ya yefu eye wo ya o si bebi a ya wo no wo bi ana se bebi a uti se bibi ya wo ho ni nyina no koko ni nyame suma sunsun bi na aberu aho sunsun fi bi na aberu aho na oma unya sa ya wo no e wo ho ana se ho no eye wo ya no koko ni nyame suma fa se sa sunsun no be she ho ma eye wo ya no se wan ko she obi ma na tu sa sunsun no wo ho a
saa ɛhɔ ya na ufe mu no ɛbɛto aso saa kɔpemra ɛde wobɛkɔ wom na krɔkɔ no nyame so afɛsɛ nyankopɔn saa na ɔyɛ ne nneɛma sonsom a ɔbɔ ɔmo nyinaa no obiara ne n'ahoɔden na obiara ne n'ahoɔden te sɛ deɛ ɛde yaw ɛbrɛ wo no sɛ ɔbɛfiri hɔ a gye sɛ ɔkɔhyia obi a ɔno nso ne sonsom a ɛkuta no no ɛwɔ soro kyɛn deɛ na ɔhyɛ owidie mu a ɔde yaw ɛma wo no na krɔkɔ no nyame so afɛsɛ saa wei no ɛna ni baabiara ɔsi unya saa sunsun no anase de obetumi etu saa yaw ne firi gwidie mu no unya no wɔ dɔkta hɔ unya no wɔ hɛbafo hɔ ɔsɔfo ni kɔnfo ni malamfo ni ɛdinsifo ɔmo etumi nya mawo yi sɛ ɔne ne di nhyia tɔkɔkɔ ne nyame sɔn afɔ sɛ yɛn na yɛayɛ lɔki yɛayɛ fortunate a yɛabɛhyia ne yi ɔsi ɔto yɛ fusi yɛn tena ne nan ase na saa bambɔ no ɛwɔ hɔ yɛkɔ nkyɛn di a sunsun no ɛbɛtumi asan de foforɔ abrɛ yɛn ɔkorokɔ ne nyame so afa sɛ wei ɛna ɔde ma yɛn sisi a tumi ɛna ɔde to saa tumi no na saa tumi a yɛde to tumi a ɔmo de haw ɛma yɛn no ebi ne asase yi so baabi a enim alam ɛne agɔnfoɔ ne ɛdinsini ne asɔfo no eni ɔmo hɔ gye sɛ ɔne ne di nhyia sɛ ɔno a ɔyɛ nyame ne sumani ne ti yɛabɛhyia ne yi ɛntena ne nan ase na ahotɔ ɛmra yɛ abrabɔ ɔkorokɔ ne nyame so afɔ sɛ ɔde yɛn bɛsi ha na abere nyinaa na ɔde nkyerɛkyerɛ ba se a na yɛaka yɛn ho sɛ nkyerɛkyerɛ yi agu video so ɛwɔ Agyenkwa TV yɛka sɛ Agyenkwa TV wɔ Multi TV ne so ɔmo etwa mfoni ɛwɔ hɔ live saa so na ɛwɔ ɔmo Facebook page ɔmo YouTube page nti mmerɛ a wakɔfi a wankasa wote hɔ a wodwendwen ho no wobɛtumi akɔ Facebook page ne YouTube page si na wakɔhwɛ nkyerɛkyerɛ ne biom na wanya ntiaseɛ papa ɛwɔ deɛ ɔkorokɔ ne nyame somafo ɔyɛ nyame ne somani a waba ɛnɛ adi akyire yɛ ɔde abrɛ yɛn yi wanya ntiaseɛ papa na ɔde abɔ wo bra na wei nkyerɛkyerɛ ne bi a ɔde ama yɛn sɛ nipa deɛ wobɛyɛ ɛbɛsɔ nyameɛ nipa ɛne sɛ wobɛma afɔrebɔ adɔɔso wɔ nyame ne som mu anaasɛ nyame n'anim na nyɛ de yɛ atete ne sɛ brabɛto taiti brabɛyɛ sei bra ɔse saa kofi nneɛma ne deɛ kekakeka ho no nyinaa no ɛboa nipa deɛ nanso ɛsiane sɛ ɛmfiri w'akoma mu ɛyɛ ɔhyɛ ne nnaadaa na wode yɛ nti mfasode biara ɛnim afɔrebɔ a ɛfiri w'akoma mu obiara nhyɛ wo ɛnyɛ nnaadaa ɛno na sɛ woyɛ a wonya mfasode ɛfiri nyankopɔn no mu wɔnti ɛna yɛbie account yɛto hɔ sɛ abere nyinaa na wote wo fie wote wo adwuma mu aka wakoma sɛ memmɔ afɔre mfa mmoa deɛ nyame asoma no dwumadi a wɔdi na me nso nyame a wasoma no no ɔfa nhyira no bi ɛnka mabrabɔ ɔfa adom no bi ɛnka mabrabɔ no na wankasa woayɛ no wɔ fie sɛ wopɛ sɛ wobɔ afɔre a na ma wobɛtumi abɔ ato so ɛna mebɛbobɔ ama wo yi wowɔ a na mekaa wo sɛ mɛma woremfi afɔrebɔ no adansedie bebree ɛna ɛfiri mu ba wonni a na mekaa wo sɛ wo nso kyerɛto hɔ na mmerɛ a woanya wo ho no na woabɔ afɔre ato so na ma ne yɛ 0598 776248 0598 776248 ɔkorɔkɔ ne nyame somafo a ɔno na ɔyɛ deɛ nyame asoma na wieyɛ mmerɛ mu a ne nsɛm ɛyɛ nokorɛ wotie nkyerɛkyerɛ a wode ma yɛn ɛnɛ anɔpa wie yi a ɔse nokorɛ no na wɔka kyerɛ yɛn nka asɔfo bi a sɛ ɔde ne nsa too so ma wo haw no akɔ na ɔbɛsa ka nokorɛ no akyerɛ wo sɛ wofiri ne nan sɛ abosom sei na ɛbɛto no ɔnka ɔbɛgya wo ma wakɔ ma sɛ afiri so na ɔhaw no sa ba biom a wode mmirika asa aba ne nan ase na ɛsiane sɛ nyame asoma no nti nokorɛ asɛm ɛna ɔde ma yɛn enti yɛndi ne nsɛm akyi na ɛmboa yɛabrabɔ ɔde ɔsoma ne din no asomdwe toto so de abrɛ yɛn sɛ wei na ɛyɛ deɛ nyankopɔn bɛnam mu ama yɛn nkyerɛkyerɛ a yɛn nyame no mu nimdeɛ bɛma yɛabɔ bra a ɛbɛsi yɛ pi na afei so ɔde kronkron bia abɛka yɛn ho buroni bɛka sɛ holy temple abɛka yɛn ho saa temple yi ebi wɔ Israel a Solomon siiyɛ ebi wɔ Arabia a kɔmhyɛni Muhammad nyame hyɛ n'asomdwe nka no esiiyɛ a yɛfrɛ no Kaaba afei na Ghana ɔsoma abɛpie yi kronkron bia nso abɛka ho a ɛyɛ nyankopɔn ne fie ɛno nam so ma nyankopɔn ne mu afahyɛ abɛka yɛn ho
December we nimi 26 December na fashion na shase ti wuti enka afashe yi edi na eson 7 days na yedi bi afashe na bia ni de wo mu ma o ti wuti na se ne ye free ha no wa hu ye bi o ma na so kira wanti ye ka bi o ma na so kira chi wanti ye ka bi o ma no wo trim se December 26 afashe no koso wa ku fi wo tom e wo fi ma to ne mu Kumasi ya na Afrika faka mani nkosewu ewo Winneba fa Winneba ka ewo asafo ufiri Winneba ka wo ho a una mu na upa mankesi mu pe ka kire driver ni se ubesi ewo esu hia usi wo esu hia ka kire taxi driver se wo ho se ukọ Rabi omudu ubeba okroko ni nyamisuma fo na ase na fa hemre no ubeba be hia dom bebre wo ho na unsu de etiti wo abrabo mu no so uba menja no fie so how ni nyina fa bra ho na unsan enfansa wechi emafri bi wo ha no ba be ga na esi ho fri se Nyankopon ni fie na obi wo ha no aba no wechi na David se eye ni de se wo ko Nyankopon ni fie fa wo ha no fa bra no wo ku fi wo tom wo bia konkon bia ne wo na wo ha no enfri wo so mene wo ka sa yo konkon ni nyame suma fra wo person ni bi komo a ni na mesa wo betumi afra ne e wo so na me bubu ama we 0277 126308 0277 126308 anasa wo betumi afra no e wo 0543 466 275 0543 466 275 Wey ni nyame ni sumani a wasane asase so e wona edi ekire upa ho a unya oje e wo bebia me da wase Rabbi yakase Rabbi yakase yo hey Nyame smanfo say yeti netra yebe kwa nyimemo Nyame smanfo say yeti netra yebe kwa nyimemo au asumogine neno ono na wabo say yeti netra yebe kwa nyimemo au laijano ono na wabo say yeti netra yebe kwa nyimemo oh Shilo no ono na wabo sayedi netra yebe kwa himemo awo asasi wurlano ono na wabo sayedi netra yebe kwa himemo Nyame swavo sayedi netra yebe kwa himemo Nyame swavo sayedi netra yebe kwa himemo Rabbi yakase mami damembri yedu afarwado nekwesi mom ayabede osane wana okompre nyame somafo yo hyesu dwumedi ase afofofo wo beyi na medetene nde obi enwura no sumnum na soro se na sum na soro no wenwurum nti enwura ama ye hyiren nde na si na yimpatete wo yo enwura wate okompre nyame somafo yo na se apa ya bibiri ya bobo afal sese wo enye olu beti yenyem mi ete dam aforbo ye da hyehyɛ no oni yenya yana nkri yana papa ofuli sana na ote ififio domi
Rabbi Yakase. Rabbi Yakase. Rabbi Yakase. Rabbi Oyakase. Let them carry and then you go. When I would be an associate, what's the smoke of you in Amra? Moko country on there, the Ratas. And then after one of you, it will be Amra. Amen. We yet just another for fine reason. Amen. Amen. And to be a Shana Bosu, or be a Shana Kotuku. Amen. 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 A car or small farm or ham. Say yes. You're there to her. I will park. Never do it. Amen. I can't tell Papa, yes, sir. Oh, on fire. No woman getting